Bisa usumye makete yapo ene je di SOMPA e makete yapa SOMPA asasiso emeni je SOMPA FM SOMPA TV makete yapo SOMPA ema Chimwa fidie neto SOMPA FM and TV nebema wenijie ene aketiapa nebema wenijio sabra boy mo dadwini binache osuna udie wonya nebema wenijie aketiapa nso amu ema aketiapa awa fidie neto SOMPA FM and TV why Yasim SOMPA mani jeni akati apana Premoto, ahaye SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima, Yamamunina ha eviei. Ebronson si de SOMPA Kasiebo esomo. Kasiebo efi SOMPA 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters e wokumase. Eye SOMPA 93.1 FM. Adam Fopo Radio e wo Paris, France. Doma Hinkro eye Doma 100.7. Enkranza SOMPA eye 90.7. Techiman SOMPA ye 106.1 FM. Sunyane SOMPA ye 98.9. Enwachi SOMPA Takwa eye 101.1 FM. Kingdom ewo Mankasim 106.1 FM. Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market. Decoder Subebia Radio wono eye SOMPA FM. Ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM Accra. Like ne share ye buy ya na wonso wodem. Ye YouTube no nso ye SOMPA FM Live. Ye website eye www.sompaonline.com. Ye come say endpoint homeopathy clinic from Tobreka Siebobre ena asono endpoint is bra na eye endpoint emma stroke ene yare ahodo. Perfect baby diapers mother care bia ewo perfect baby diapers no di adanse se koyie obata bia nso de bone ba ensansan ne rashes ahodo egu nkoda ato ho na egu womo niema ho no na afri ho eno nti perfect baby diapers ene ye kamfo e de ama abatan nyina. Gipik Middle Belt Regional Investment Roadshow no and also so Ghana Investment Promotion Center Womuni Investment Opportunity Mapping Project no womu see MTN Ghana any regional partners akambomua womu tunsa free investors entrepreneurs any at this 2026 Regional Investment Roadshow no ebekoso ewa Ashanti region ebrepemu no yede ho nsem nyina ebebremu na mahunu se de city na eno achi no nso no empanifo ahye na ebi nso akwakopie ewo sunyane ewo bunu is forum no a eho sensem no ebrepem no ye be pensem e de amamo kasa natural mineral water abudunsu hajia special local foods wo mo ka ho ene ye de prem to breka seboy esomo ensemo ye de mamo awie de makotene no ebini Iyoko enafe Ghana Police Service wo matu na monsronko e wo framantemu ama enipa beye aduasan kron ene wo makwaje wo mo afri nipa bonefo sem ene ya na yewrato ba force nkasiel wo begina wo memra sebedwafie na fe media review budget no wo de ato ho na sande mu nsamte ye beko oponche ne yebusa se waba na wo ba ya wo sesen Sambre die empanifo Cybersecurity Authority wo mo de krata ba bonten fa said ye nipa bi ebu omo order aduane online no eti se wo restaurant anasa wo ye vendor bi anasa impo wo ye obi a wota panuane a mo order no a eya no wo mo ani abre asema ye de beto onim awie National Service atnaye wo mo ebo amane se
enipa binom a wɔn nya adwuma wɔn atena ye na wɔn afiri mu nso wɔn din ɛwɔ aban akatua homa pono so no wɔn atumi aprapra system no mu ama Ghana sika no 900 million and wɔn agye ɛde ama ɔman no ɛne FDA fo nso prɛ o wɔn mo sɛ bɛ ne yɛ nua na ɛkɔ yɛ mu ɛne asrade ahodoɔ na ɛho bambɔ yɛ betumi agyina so nti sɛsie the friends of food manufacturing facilities no mako aduana nan wɔn matum. Enuachi, the Economic Community of West African States, ECOWAS for say, Eco Sikano Mpesu Mudieno, Wamupeso Muye Huajuma na 2027, a boom. Ghana Association of Banks, Penyinipa Wadano, and so Ediatu just say, Sa cyber fraud near home and Komo, AWODWA APAGYE will be any Ghana ha. Wɔn no wɔbɛka sɛ wɔboro froster bi so enti ahye yɛ nesesa wo hwɛ na ohu ankwanko kyerɛw na no na bi bisa sɛ bank dada no na froster se ka ho na call form ana yɛwura ba ben so wɔn de NIBC de wɔn fa so bɔ mo bia na na ado aban wɔn toto nneɛma aporofo. Dr. Mahmoud Baumia to Franka Diama, the new Patriotic Party Amonyokuno, Wakwa Chema Wuntumi, ewa in Sawam Medium Security Prison. Saranso na manyoko NPP noa emu se hwiwe so about one person so NPP amanyoko no penimfo eda no en wo mode eto regional aspirant no animu se wo mo empre empuntuo ni nkan confirm amanyoko no na wo mane na wo makoma so na sebe enyade bi ebema ba akofo nko a ono ni botom ayede Yewra Steven Amwa Steka was a global info analytics. Woman Sambia, woman de Babonten, and dear woman comfort no who share so no. Mamunti won't na no crebianim. Na yebebo wura ejoso government hospital na de si ho de etiefo gise kase bono bana wo ye Facebook page no behwe se gansesi mienu omo hye WDB akontokwa wo fie prepre omo ho am ye de omo aba hospital a woma sa beto ntokwa no so ba ko hu se wonu apra mo sen ba ko no e na o se na misu me pra wo ha na ne akoso e wo Joso government hospital no eye wasomu asem awie yi abusua e bekwa kowiensa no wa manone eja biato ama ye se France fo amane a wo mo boye no nipa be sempem dumienu e na wo mo ho aka sabre ya evacuate wo mo nyina na nhire nkanyame se wo bia ho nkan e no e na awie ye de somo se kase ebo akenkanfo ne ye baasa triple A man eja pia APAM dada be ma metue mu awie me ne adwoa asare ye ne maame die nyame ehira no akosua ago aboagye wobetimi so afrɛ me akosua nhira Afei ensamuno enchiremu ankasani Economic and Organized Crime Officer yetweniti awa efreno Iyoko womo eni atena ye baako ewo my Ghana mu a eba nipa bonefo sem ho hwehwemu ene ehu dwumadi a womo enedi mu ntintima womo ne Ghana Police Service fo aka boma kɔgye enipa bɛyɛ aduasa enkron 39 ya womo nyina no womo nya ho intelligence sɛ dwumadi bi kɔso a ɛyɛ frosters ne womo a womo etwe nkrofo firi womo ama so de womo ekɔ ama ahodo so na yede womo ekɔyɛ nkrutu dwuma agi sika sa human trafficking no ebi kɔso ɛwɔ framantamu hohoi ene ne mpotamu no yɛkyerɛ mu sɛ operations na womo kɔyɛ ye no eye gangs ahodo beye mienu ya yabo mu din ewo san hwehwe mu ade di kan no yesi ye frɛ syndicate no model Q ena de etoso mienu no so ye ignite enti model Q no ignite fo no womo na agye enkrofo 39 omo sika no omo passport ne ne ma keka nsam degu omo som se womo mra na yemfo omo nkwa amano ne enkonkwa ya adwuma ene se adwuma na nya maso a yekɔkye saa enkrofo no wo hohoi honom na yokofo echire mu se saa nipa 39 na yekɔgye womo no womo hwehwɛ mu a womo aye hunu se emudu 914 de womo ye enkrofo a womo ka syndicate na ho ankasa womo ensa so ne ma saa enkrofo na aka ne baaye eno ye nipa 14 ena 25 na aka ne de womo ye victims womo de womo aba betom keke ebi ye Ghana fo ye de ebi free Burkina Faso ne baaye ebi free Mali ena ebi nso efri Cote d'Ivoire man emu na operations na womo koye ye no womo nsaka mobile phones so ahodo bebre afei enkrata ye de tu kwan travel document ibie womo nya ensaka bebre ene womanfo ID cards a womo no sa travel document ne kura no na emufa eye fake enye papa
en womo gye enti saa nneɛma no nyina no ɛboa sɛ adansie na timi amanhwehwɛmu a womo ye no akonkan womo nam saa enkrata isu ɛbɔ manfo nyina no ho basa mo mamani na ho sɛ wote wo kurom no obi ka kyerɛ wo sɛ bra na yɛmfa untu kwan konkɔ yɛ adwuma wo baabi a yɛnhwehwɛmu de anya bi kura no wo de yɛkontuo na da wakoma so na apɛsɛ wo kɔ a ma obi a wonimu de na wonimu niema bi yete saa mu no wonya hwehwɛmu mfa ma wo sɛ anya bi a company koro anase agency kuro no a eba befo akwakọ ye adwuma wa amanone no wo track record te sen wo wo internet no so anase wo wo amansen dwa so wo bia nim se saa adwuma kuo we de adwuma we ya wo ye enie se de be ya mpo se usika bi kura no wo mbegye be kwa akodi mu a na wa save wo saa stress na wo be fam no nyina na sanse pepi no ya na eba se ya na bambofo no na adwuma sore ede amomo enti wo mo kirem se saa nkrofo na ebepie mu hohoe ho voter region horoma wo mo efri Mali e bi free Cote d'Ivoire Burkina Faso ni wo mo keka ho no nyina no wo mo pesen bi na ye de wo mo nyina agum na yasa aka wo mati kwa de wo makọ wo mu krom ye repatriate wo mo e de wo makọ wo mu krom se de be ya wo mbesa akwakoka wo mabusua ho Ghana fo nso no a wo mkoye victims no nso no ye betimi ama wo ma asan kọ wo mo akwakoto wo mabrabo so nemum sa nipa du nine ne de wo mo hwehwɛ mu wo mahunu se wo mo ka enkrofo ne ho enti wo mo ewo aprosifo akache asankrofo no nyina no wo mo boa amanhwehwemu atimi akonkan se bia nso wo mpatam honom na obi nso ho akere ne sa no wate so obi kase yagye ne sika anase ye de nafa kwan bia ensem fata so akwantuo ho asem kro yi a police station bia eben wo no ubetimi akwakọ report no maboa ameno nso ama investigations no awie mudie Dumi no kase bo SOMPA motobre de no na ye de to awoi wo hwe o Facebook no so YouTube ani baabia na information centers no so abiebie de atom kase no a kan ho na che na onua bi nso enya bi abusu amede wuro oman mra hye badwafie se enne na Dr. Kasela to ba forcing wo man photo samfo media review budget no wo kwa kwagina badwafo no nim na wo biebie niema so na fe sika no kwa wo fa so boabo ano fa said your musidi no fai a can hold one near war said yes ya dan no ama enebia yetua bia na akasen na afenhye ye da ni mu a ebebo ama yakwankro no yetimi aboniye na enya duru sei no a ebinom se abadwafo no ehotimi ye ma tena nkonwa so na fe wo mo twen ebinom kura hwe se ye betua wo mo bibia ansana se ye ya na no wo mbe ya wo matumi ayo enti duru ho a ya na se so afọ no wotwene na ase kakra ansa no waba na ni nyina nkamfa no no ponchecheku wono de kwa akra no eba nso akra no meka sai wo fie ho ya menu ne emusa se ono abo aba na wo ma ya bere be na o hye se wo beba na de enti na wo ma wate nkomo bi wa akire na na pa wote anka de ekoso wo badwafie o wie ye mo aha mo akwa baba kasa ebo so without APAM na wo de atuja no aha saa na etie na ene no afọ hwe sika sem so se ne nyina ye nim no e wo se oba be pie mu o mama hye bi de pie na wo de eye oman no akoma sika sem e de aba betu dua e wo ma hye bi de pie ho afi 2026 aban sika o ye se obeje ebi ne besia bo no dwumedi a watimi e de adie e na afi so no nia wantimi so endie ensesa aka yesesa na aka ne we e na ebiemu seba wo be so no obesan so aba be nye sika dio e di afi eye oman ne ho nti eno ehun komodie na ye hwe nim kwan se so afọ no no hwe sika sam so betimi aba be pie mu oman na hye be defia ni se na so de ni sem e de aba betuga nanso ni nyina mu no ebra ye de ma no eye donko ekobo eye dumienu sa brain mu na ye hwe nim kwan se so afọ betimi aba be pie mu oman na hye be defia na wo de no nsem e de aba betuga ntimi ka se de ma hye be defia no sebejafo bi na omafia eyi omuti baako ebre a ene ye de hye de be fi edwumadi ase no kremto bre nti tofa boy de bebre na nam kwan so a omo eba nti du eye dom tia ewo mama hye be fie ye hye kwan se ombetini aba be pie mu o tudwe mu an sei na omo de eye omachita ye de amaso afọ hye sika semso Dr. Kesel ato 14 na APAM babon sem wa han mi se die e wo soro esan se bia e han mi se die bia
na shebeja sie no na na shebeja fo no bibiri na no eba na obopase na o sepa popem koso na so ene MMT no bambo ya de a ewo nanim nika say machi eye fidiem hono e de nani aba be piemu ewo eye Accra International Conference Center bia ya ene Parliament House edi hwe ni mu no aha no me na migina na me hwe se na traffic situation so isifa etie no kwenye abambo fo bo mu modern o mi se aye du adwuma e da se na traffic wa ha no ya dia nsheba en bomb so ti na so ene no ama no won so kakra abambo fo hwe ama bizie tia so ene so main entrance no anka ye bie efa ba ko de to na ka bie e twemu etinye twemako ene no udi wonu ma ukuta hyen a ye pepako ni ahwemu nyina ansa na ye bie ho kwan amwe tinya ba beko asuwa patchet tafo de omo wa ha ena afen so no eye dom kuma na fomu ni so no etitafo ni bi so wa ha ni se aye hwen mo kwan pe aye so a 2 hours within 2 hours there so afo betima be pie mu ewo eye fidemu an se na fe enkomodie bi owo e de ma oman Ghana no ye de ababesum amanfo nana mo na ene se upie ho no donkuma no wo mo nkoma wo mo di bi ni sen ena donkase enso de a wo mo di ni sen san se obia beto budget yi di ni afame da se ade ba ko a enra ye de tudwa e wo ye hotspot kasie ni mu no donkuma na ayo ma dwen se senate bia no omo de pressure e de beto aban ni so eno a fidemu on mo bra proceedings e koso no dom kuma no e de tudwa e kire mu se omo hwe anim kwan se swafo a o hwe sika samto be pie mu e wo fidemu on mo a nye fe ne besiabo omo mpese on beti bi o maso esan se e kwan yo mo fa so a free SHS sika omo fa so omo de ejitu mu se omo be hia besiabo eno omo kobo besia e de aba be che free SHS tumedi o mo ni mu no omo ma emu de esi wo no ma omo hwe ne kwan se sika swafo ni be pie mu e wo eye omanim obusumi ene tie bi etwem kono omo hwe ne kwan se won pa e kapo fronta ma me da wo man no e no omo hwe ne kwan se sika wo be die ne wo te bika na wo ti mi di tu be che se sika me de tu mo ne se na be kan be sa kredi kan ne mi ko ye do kase no so de wo mo se ena madwuma so a ben aye ni ntino amo bo aban na chi na senate bia no so afo nsem no de ba beti dwa no e be che wo na aponyuma ebiri bia ba betwem eko enu nti ene no omata mu kuchiu e twen ni mu kwan se ensem e be pie si so afo hwe sika sam so enim ede be ba no ye eno mo de e be pini no nana mo saa na menim se won so pane akura afiri to a omma yetiefo ason ne waniwa enkame wo ho ye bedo ase awie ene obre medasa fam na no ponchecheku international national reporter ne ncha ne yekoye no wono ene sisumpa na mu e wo mai mra hye badefie ho ya wode ho ama ne aboye nse yewura to ba afo sen onya mai wo moma ne donko ekosi no mienu enti sade besi asi bia no ye de mu nsem beba Meka wo SOMPA kasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra Endpoint Homeopathy Clinic Perfect Baby Diapers Kasa Natural Mineral Water Hajia Special Local Foods and obia enye bie edie kama ena Regional 2026 Regional Investment Roadshow ebekwa so Ashanti Region ne bunu East Region ne miamia no ne nyina nso yede ho asem ebremu awie na yakoya ni mu Cybersecurity Authority womu ne hwe eye mpensempensemu internet so womu hwe se ye ho bambo begina yie na nkoba se internet so a wo nti social media wodi di dwumanti wo bi bebu bukata age wonsam sika woma ye hwehwemu bi dia ba abonten se wo restaurant bi te se bi ya Hajia Special Local Foods enkrofo timi order aduane e ma de aduane ne ba munti ansemu ina muntie ne yie pa se wo ko Google ho no na se wo search a na bia Google Maps no any Google search no obi a food vendors wo mo tunto nuane no mo list ni mudi no timi pie ba eti se wudi ni pie ba na omo wo ba bia e fe no suggest and edit enti sa frosters timi ya dete wo timi ya dete wo ye fake account enti bia be na Hajia Special Local Food no a edit na wo ma the new number ye fake numbers no mo de ahyehye ho etu de wonim se bia Hajia wonim se nyonyo foods wonim se restaurant bi wonim se KFC wonim se den ya wo frɛ wo mo ne ye de aduane abrew
wo fra no mama wo link bi ana tro bi o mama mobile money number from send sika no ko ho ana o mama wo link bi say link no ko fill forms aduane na wo to no eti wo click link no so a eja sompa delight ya na maboy ya wie ma chechi mu ye dia mai pa na wo click link no so a na link na busa wo say ebia information bi ehia wo the information ni tutu ho nyina wani mra ho so na wo momo account wo mu ginam ye beyi wo sika nyina enti wo mu so obi anya hweyie say aduane bi na wo order say Hajia special local food to a or Facebook account or TikTok eya hwe say eye genuine account na ho na wo eno mo besre wo mo restaurants mo fa mo numbers no mu ho enti say wo genuine account na go say bi SOMPA 106.5 FM Accra your client service line number yi na bo ho eti wo mu nim no ma frɛ ena e wo mu anso na makɔ Google ho na kɔ he say wo search wo restaurant ni din no he de beba de be pia ba bo say na say we de anyame a eti wo de wonim say what send sika mo adi aduane ebre wo betie sika no ma mo betena ho saa da ne nchiri nsie te se lotto yere aduane bi ama wo be da ne nchiri nsie te se lotto yere aduane bi ama eti mo be san sre food vendors any online businesses ne say wo verify Google business profile na call reclaim say wo call business.google.com hono a kone ko take control ko hesa listing no wo de na da ho anase you obi foforo de na claim this business no akwa ye ho adwuma and na manage now ni nyina wo verification process no ko ye ni nyina na display wo official registered contact numbers no any wo approved payment channels no fa ni nyina to ho ka kire wo mo to aduane afiri wo chen say wo mo pin code no any OTP number no eni kwa so wo share with obi a said be ye betimi aboa amanema etumpon ena se wo se bi a fraudulent listing bi duplicate profiles unauthorized changes bi ya ye wo business information mu through Google no a yes business redresser complaint forum no na wako support.google.com/business/contact/business na wako akoye ho dwuma nyina na no na mpanifo Cybersecurity Authority se de nkrofo esie bu nkrofo no na sika o ma gie die se me oda aduane me oda ade akogu o mu botomu no eye 296,083 ni nyina ahye adi o ma fa adi sika wo ma fa die no 296,083 Ghana cedis eko enti we ye futu e de mamu amo order de o se na de ye hyede mo man order no mo fa mutu obi mre wo betena ho amutu ne ma oh ye order be kondo pizza na ye mfa pizza mi wagyeje ho adem Saturday bi Sunday bi wapon asori aba wo se na de mani aha mintimi ngo fufuo ni enti ma me order ne mfa fufuo bi mre me wote wo saa wotue sika no so aduane ne ma frostasi woma madi oma scamo aduane oma scamo escamo aduane ama se the restaurant for business no mo de akwa wo mo kwa no mo akọ create wo mo list eti wo se wo search onkwa ne se piaba information egu onyina ye fake eti wo nso wo asade se hye se bebia wo kwa akọ oda aduane eye official na eye bebia omo age atum number ne ye wo mo a ye ho adwuma ansan wa woda ena mo nso so mo biebie na mo wo social media platforms no mo nso mo nko Google search won ko hwe se wo bo business no information e beba na ye fake ana ye wo de na watimi asiesie na ne matumpo we ne futu a Cybersecurity Authority wo mo de aba ama SOMPA kasebo ye de asomu ene awie na ye ka scam ne frosted womo enkomo se enya nkurankura businesses nkwa ne scam womo aban honom so no scam bi wo ho ahanti yenko National Service Authority womo scam na ye ghost names obi a wanya adwuma ho ye nim no obekokora nipa no kora wonte ase enso boso so a ne ya waye atum se allowance ne de amani pakro no eno na empenifo a edat na ehode ato dwa se free afimpinu ne aduru no 9 2024 besi 2025 no womo ne hye kitini bi egu akwemu nam so ama womo save Ghana sika 900 million Ghana cedis ya ne nyina no ye sika asese no ekwa kogu aban ni botom no wode aye mpuntudwuma nkasa ne ma we nyina na ekọ saa ghost names no eso na wo kire mu se de wo mu ne se kane no obe register se opese okwakoye wo national service a
processes na ye de ofamu no verification bi anim eyen krata sama na se bibia na ehia se wa fele wo personal information ne niam ahodo bi a wo mabisa asa ba se no abafu nimdi akọ anim ni systems na wo maye ni ye nti no verification processes na emu odin emu ayere se pampe enti se wo nya obi a ye nim se wote ase ya mpampa se wo apply ya wo horom ne ye fa wa ubetimi aba no aba be ye adwuma na enya de asa ghost names na be ye adwuma da no wo say enye we ni wo mo ma na si ha wo say ahyase no between sa period no applications a wo nya ye no na ye 156,000 free 2024 kosi 2025 156,000 applications no any schools ahodo bebremu na sa applications ni free ba ye wa chire wo mo ye mu nhwehwemu no wo hu say mu 60,000 ye fake wo nyina wo mo nye nkrofo a wo mu hia national service bia nti no wo sha say wo ma soso awie yi ghost names ni nyina free ho no nipa aka e bia da wo market ahoma prono so a wo mo etua wo mo ka no 70,000 enti senkenye sa verification system no a wo mo de ye adwuma na nkasa 60,000 nyina na akwa ye ka eda aban so na Owurafo sei ni donko wono na ye deputy director general eda atran na no sei en wo de to nsɛmtwefo anim. National Service Authority has made a savings of 900 million for this country, just blocking the ghost names. The schools will overload you, but it is your duty to check and take out everyone that is not qualified. So before the start of the postings, we received 156,000 names for service personnel that are supposed to register from all the schools. And then because of the new developed system that we were using, which had 4 different extra security features than the previous, over 60,000 were weeded out. Currently, as we speak, like I said, even the nurses, those on diploma, are paid by the Ministry of Health. And then we take only the degree ones and then the teachers. And watching what it just say, National Service adwumayefo no wo matie wo musu frempa na nsem amanfo bo wo mutri so pa se enhihye ba ya yesi ye free big capacity building ya wo mo fa so anka wo mo betetete personnel no sister Ghana cities no wo se hwe na mokora sika na he na modema wo mo bosome sa allowance 715 Ghana cities bosome o 715 Ghana cities no sika no die so na wo mo ne Fair Wages and Salaries Commission for wo ma hyase edi nkomo a wo mo hwe anim se enche anya bi kran wo mbetimi apagye ma free 715 Ghana cities no na wo mo de akọ 1002 anya bi kran no ebetimi aboa wo mo ba bi kakra touch 1 cedi out of the allowance. The only thing we can do is to plead, like we are currently doing through our Director General, for the President's or the Finance Minister's magnanimity according to the budget to increase it. When increase comes, that is through our efforts. They take 715 cedis, at least 1,200. We've exhausted it a lot. We've gone all the way to Fair Wages Commission to make our case. Unfortunately, it wasn't captured in the 2025 budget. I know my DG and the board chairman are still pushing. I know, at least we are hoping that the 2026 budget, there could be a favor and a grace on us. Owurafo Seini Donko Deputy Director General Emma National Service Authority. Na ebusia baby anyu yo we a National Service for there say Food and Drug Authority wono mafa wo maba no na baby omude ewura ewo ga East ne na afa de e na emu ga West na nya asamoketo a wo mo se wo mo a enam wonsa so se ne anom ne ebekoyemu ana aduane bi bekoyemu no fankasia na emre ase wo mu di so ema enuane no bambo bam no wo mu ni so na wo mu ye ne sare biara ewie de badwa so nso wo mu san pemfa so enti wo mu tisimu no wo mu aka makomako aduane nan na agu eche se wo mu enni mra no so ne sa honti wo nso ne wo mu di dwa ne wa hweye se ya totum na no na ne one amansa di nkuta ho e wo FDA adwumako num owura ire road awura bna pia menem wo biebie so no wo chese de eku wo mo kura yese wo mo ko ba ko bi wase ho ga East ho se virgin natural mineral water na so sa de wo mo ye nya virgin adwuma wo mo emra no kura wo mo ni so no wo mo kuta nkrata na ma mensem a obi esu ni nti wudi dwa no a hwe ba bia bekoro
We have been focusing more on old storage facilities and modern capacity. So that is what sends us out. Geographically, we focus on the east and the west. A number of facilities have already used. For us now, the food manufacturing facilities, all of them have been used. For the cold storage facility, there are about 15 that have been used within the space of 2 weeks. And a lot more will also continue in other parts of the country. As a matter of fact, it does not cost too much to apply for the registration of your facility. Even for large-scale businesses, it's just 600 cedis. And for the facilities you visited, most of them are cottage or small-scale businesses, means that they are going to pay less than 300 cedis. And what kind of brofo? Now, so Nina was in Yuma Aduanan, ya food manufacturing facilities, and a woman need food safety and 20 Yatutum. Yet one can say bonus was the Economic Community of West African States, ECOWAS 4. Ada jumedia bia dia o maka ho asama chepa so mo pese o mo bibirima to ye nyina ye di sika ba ko e fa ne ekono na sika ye di ho nkomo cha na nso mpanifo se kwantinti bia kopie kotia nyame ya doma 2027 die sa sika na beba so na bibirima to ye nyina ye di sika ba ko e beboa ma inflation aba fom ye kaso bete e be ma ye sika sam so atimi agina ebra wo mo ye ECOWAS of state meeting e wo Sierra Leone aye mampanyi kura ko bie ho ansam na wo musi hu gina ye se ekono eba ebeboa ebibrema toye hankasa etie nyina yemfa ye hu nhyem ebibrema toye ha man nyina enyintum saa na gina na naso prekope ECOWAS se san hwehwe na eba mu no eno yade eda wo makoma so pa enti amai bebre bi te se Burkina Faso, Mali, Niger ene ade nyina no ebi mo eka ho asem efa se wo mode wo ho ehyemu no ebekoyi anase enkoyi ema wo so cheche wo madwene de fa ho a eti ho hwehwemu ne ho nkyekere no wo so wo beto aso akopem se December 2026 summit no ebeko awiye nti SOMPA kasebo nso edi akira ye hwe sene ECOWAS Economic Community of West African States ekosika no se beba so anase maso 2027 no ye nyina ye ne di akiri Yetoa Premtobreka Siebono so e was SOMPA 106.5 FM across so na Chief Executive Officer na Penyinipa wada Ghana Association of Banks ano NHYIRA John Ewua wade kokobwa kwa magana fo nyina se obi ama nani na ho no obi ani ho asabe wo bro womo scamming crofo wo internet so fraud fo yi obi ani ho a obro wo so sabu obi ho no ma wona ma wade ahye ne tim se me mani wan ya wan hwan na betimi ascam me hwan na betimi agi misika na wo ye bank ran ha ye ne wo mo operations nyina wo mo strategies nyina ye nim wo mo sesa ankrofo ne kora no wo mo na ye target no wo mo ma no den no wo se mire bi wo kai so wo no ankasa wo ko radio so ekoye nkyerɛkyerɛ fa frosters wo mo kwan ene ahodo niema bi a wo mo ye oh wo se wo ye interview ni wie ya na ye frodo no wo no ankasa mu papa na enti no nasema waka nyina se wo ye wo transaction say yesika sem business bibia na wama weni ada hoye wo de yehye wo niema pepepe na emom se wo beka se o me de obi antimi mfrode me na beyi wani no be wo se niema bi yesese nka wo ma wadwen koso no wo ma wadwen koso e honso e na sa frosters no wo mbefa wo no beji usika from ne nsem a wo de tu dwane bi ni. Even get scared because there was a day I was at Joy FM studio to give public education on cyber fraud, and just after the studio, when I sat in the car, I got it from the 67. It tells you. I think when I left, they said, "Let's try this guy." Far from cracks, argument. So it tells when it comes to fraud, nobody is safe. Right. Nobody. Right. So the danger we are having in this country, there are people who believe they are immune. It's like their level of education, it takes them out of the fraud, victim population. No. We are 35 million people, we are all in the sample space. Ene ya yekoti SCA Penyinipa wada Ghana Association of Banks ano Owura John Ewua. Ene sikakrabia banks no ehwa na yegina. Na mo we de me fafiri o ma mra hye badwafie tenene a oda badwafie na no yera abansoma na Baben Kingsford. Wono na se sasa bio nka enwuma kura bi beye mre sikakrabia bi beye mre pa nka nya aban banke. Na de ntina bank ya wono wo ya aban dia ni nua pani ene Bank of Ghana nko no nso de efra ne emra ye fa sikasem ne ntotoye ho no ebekwati no enti wo kan no wo de bewie se
what NIB National Investment Bank womo how pa na ADWOA penso no wohunu se we de anya baabia kwan na ese womo fa so etoto niema ma etimi gina no na womo antoto ni yetoto na profo ma ekwawie womo nso kokoda asafna num ne mu mabira so se aban nyuma hodo no Ghana fo betimi esi adua abo aboso se bibi ko na enkoyi a ye betimi asechire ye se aduasa ni ya kire se womo mu hu akontam fa nkire ye ne nsem ni. It financed Nestle Ghana, Aluwex, hotels, and many other businesses. National Investment Bank even gave birth to what is now the Agricultural Development Bank. And yet, by 2024, that same hitherto robust institution had not published a single set of audited accounts in more than a decade. This is one of many governance failures, which this book strips naked and lays bare for the patriotic Ghanaian to stare at revulsion and pledge eradicate from our state corporate governance. We have many institutions in this country that stand today exactly where the National Investment Bank stood only a few years ago. We ayera avance mana babin eno wacha senkebe dem pa na maami awawo ne ba hwe ne ba ma wanya baabi agina no ono no wo bo hia dondo we eye nkomo a wodi a wacha se NIB kura na we DB na so DB gina na so die nti ne no be kofom na no wode sobo no ebo abandada no. Ye to kasebo no so ameka wo se SOMPA 106.5 FM akra na wutie kasebo a endpoint homeopathy clinic perfect baby diapers kasa na trauma no water hajia special local food ebo ye chidom am ye di edijuma enche kro na bede edi se the new patriotic party amanyoko ne dwam tenani o wan santimantem mo che ma wuntume ane dimpa eye benadantwe bosia ko court share se yemfa nkotumi nsa one medium security prison emfie eduonu 20 years na eno asam ne baaye no na nipa bebre na edi hu nkoma ye kye na basa ne sre opanyina wo tu franka edi ama the new patriotic party amanyoko no eye Dr. Mahmoud Baumia woto na mo akoyinsa one medium security prison akwakosra che ma wuntume na woni na di nko so okoye no ne spirit soro pa enya de awaboto kra no so ogide so no wotuwe wonye galamse da wonye illegal mine ne da ewo Ghana ha ekwan paso no onya na asase a wodi ne dwuma nti ogide se saa court kro no a ebu ne fo no court kro no anso ebe san ne ho ebrepam ena Dr. Mahmoud Baumia se wo hye ne bo se NPP and the new patriotic party amanyoko no mo legal team no wo mo sesa wo mo no matai lawyer attaching echi se be yankunimdie ebe ye ne dia wo se ne akonta mine no wo mo nye illegal mine ne kwa bia so da ewo o my Ghana mu na nsem a ekopieye ewo omkita hodie mu a wo mo cheche wo madwene ewo ho no ena opanyina wo no ne kasa ema Dr. Mahmoud Baumia wo kasa wo ba amane se ensem a aba no ene se de court no so pese wo mo ye appeal no ewo high court judgment ni nyina ya na montu a wo mutu edi aboa chema wontumi. It was only appropriate, first of all, to publicly respond to the judgment of the High Court and to mobilize the best legal brains in the party to support the lead counsel Samuel Atache to mount an appeal against the conviction and to take the further step to go and visit our regional chairman to see his conditions and to encourage him and to share with him the steps that the party is taking to have this injustice. He took advantage of the opportunity to encourage him to stay strong and to be aware that the whole party. Opanyina wakasa edema Dr. Mahmoud Baumia akpa UC Komeni wano ene kasa ya SOMPA kasebo yaba hu dawuro akyeremu awie. Yeda so wo NPP amanyoko no emu sehwiyo so constituency dwemtreni ema amanyoko no eye ora Isaac Asemuabuadu wode ato atoyetifi mantem wo mo a wo mo pre-regional executive dibre no se wo mo fa party no ento wo makoma so na emom enye de ankrankra bi ba benya ato ni botomu anase wo no ne personal interest bi wo se ade bi edanso e wo kandini bi amu ni se wo woni padodo no a no wo mo botae eda na koma so eno ene ade ma se wo ye kandini a wo danso na saa 2028 na wo mani abre ho se kwan bia so se wo mo san eba aban mu no se ebetimi abamu pa dia agise executives ni nyina na anasa kandifo eda manyoko na animu no wo mo ka wo mo nyina tibo madwenkro ene akomakro wo mo timi tututu niema yese de be ya niema bia wo mo ye a ankoye 2024 no wo mbe ye nioma yese de be ya 2028 no eniema ebetimi asesa.
Kasi MPP your opposition to abari party so mo restructuring activities our party no mo. To police station elections the real electoral area elections, the real constituency the regional election. You also be the regional capital and so the capital for your also constituency. Now we be here say your organize party work na ya regional aspirant of Bani na no makasa na to mo for say. Ba no mo be pe no MPP ti no be pe na no mo point no be pe. To be an interest to China interest so I so mo carry along. And the interest of MPP. Now the interest of MPP do Kanya and Uber 2020 akan wa bom na yetimi akọji tu na NDC for her. Bio ye to abani no co elections bia ni so obedi kunim. Se kobase kunde ba me na to mi anka na emre kakra. Na recent hu be hia se ni enu no modi gugu. Ora Isaac Asamoah Boadu ono na akose hwiyo so abato mpeso aso a we dwemtireni emamanyoko NPP wo kasa wiye no atoye etifi mantam regional secretary emamanyoko no Felix Foster Aka wono so edeka krato aso Yankama ya Wabaso. Current constituency executive. We are more time wachi oya jumaden. Wajuma mo ya da so ni ya mi say na and KPA yetimi ya mane chense. Yankama kwenche yo. No rapport abeg na aka ya. Anti tutra. Ani nsem bi no ya. Ni na aka ho. Ele kom ye say. Yesra. Ya kwa ya nimu. Yanka wo so ni ya ba ko pa. Osoro ni ya ba ko pa. Osoro ni power. Ye ni na Nisanti, se wuni ya opone kura for any MPP. Kesa juma ne de ye nyine be yabo. Obi ya obi afache. Na wuni se ye party mu no empebe no we are so hard on us. Felix Foster Aka wono ena akwato etifi mantemu a we chochorofo ema NPP amanyoko ne krakra mu penyini ba ko a wono so predwemtirani ema amanyoko no e wompotemu kane na wo deputy chief executive ema forestry commission Martha Kwaye Manu wono so ka ne de eto aso se kwan bia so 2028 ne de esesa wo mo NDC fo bongala ateto baabi na wo mbe for my Ghana no wo mutimi eye new year. And then also Western North Region and Cabo, can Cabo and the Aditumi. I always back what a sharp of France Sakura. We are penny. What is something? What do you like to cry? What do you do? And penny process say, I have to send a letter. Young Nancy, I want Cabo, young Nancy, I want some dream and Cabo Marble and Cabo Masu dream. And Cabo, Emma Pepper, they are not to walk as some dream. We are not to walk Cabo, we are not to walk from Apora. And this is a thing. By the way, I have been one after Yaba. Yes, sir, and then not to a hay. Woman in your one. Martha Kwaye Manu wono ena wo pre dwemtirani de breno ewo Western North Region ama NPP amanyoko no yamane boni osomafo kwame usu ena ediwe bae ene sonoma na boboa no ani egina na we dia me de okonsia yeso mrasa badwani wo ho Dr. Sevenamo a stika wa pala papa na ne la wa pa nyina ye Global Info Analytics yewra Musa Dankwa ne afro barometer no wasan fa bio nti wo bobobobo MPs bese aduo watwe miensa ye wo oman mrasa badwafie wo asantemamu wo ye na no Dr. Sevenamo a chese 23% to efo kura no wanso da ho papa nti sanka ye ka ne performance re dia abisma te se ofiri sunwane kwa abisim tie kitwe bi onye hwe eno wo se Musa Dankwa na da obanhye so me common fund kura ya to me din wo ho na se de wo sika ne na ni abrepa. I bought a pass from Korea myself. Instead, go and check. I provided about 14 communities with water out of 24. Go and check. These are all there. I have trained about 1,000 of them how to make cake, how to use beads to produce bags and shoes, how to install DSTV. Go and check. Go and check. They didn't have enough sweaters. I used banks, not my money alone, and added my money to get them. I mean, one of the worst standard. Go and check. Assorted. The second one, I got from Ghana Gas, and they are on it. Very soon they will complete. I've done so many things that a normal MP wouldn't do. So I'm surprised. And we're surprised, pa. We are all boss. We will be Musa Dankwa. One no. And I can't hono. Nevi Musa Dankwa nso abeyi ano so ono no won hwe obi anim na waye ne hwehwe mu a wo hwe timamufo no
was some na woman no gisem and woman jina so nsem. His mention of things is done for certain groups. We don't go and target certain groups to interview as part of the poll. We randomly pick people and interview them. Indeed, if you look at NHYIRA, when we ask them what are your top key issues or top issues in NHYIRA, healthcare was the most important thing for people of NHYIRA. 54% of the reasons or key issues were on healthcare. 8% of the respondents rated him excellent, but 15% gave him very good or good. Those who say average is called 72%, but the ratings are not based on averages, but rather the combined score of excellent and very good. Again, 49% of the respondents were MPP voters, 4% were NDC voters. And on Musa Dankwade na marking scheme no so ato ho. The original so a we ye ne hwehwemu a. Yewra steke ka se na wa ya straight for nom na ade no say no apomuden de ka ho. Na womo ka no saafo na ne di ho adanse o no womo hu se wa ya straight na womo ka de womo ka yi enkomoi asantimamu ene firi bai ene apam yeda so gina asantema ntemu ha na we de yedru adwoso government hospital yedru ho a yesenkrofo bi womo ye gangsters a widi womo shibi papa bonsam tawa maburu twini meja ne po ha yi se ne di ne ho sa bonsam tawa wo hia na wo de adane bonsam wa no Yes, one of what you need Bonsama Yape. None yes, or must she be a contokwa of fee. I'm on my prepra woman. Any a tamo gangsters in your new year is one cane. Any a domo bar at just government hospital ward or Jose. Young for moment 20 and some more yari, Nessem Rantium you know. Ah, we DB no one was she. Enti, one machine or ma contokwa if ye. A prepra mohuna yet tamo or gangsters nibi tamo or modi bar. Just government hospitals here for moment 20 and home. Eti ba ko daha ena ba ko nso daha ward no ena ba ko se wonu de wo prai pa eti wonu wada ho wo gye mframa ena de ada one de se wo mpra kese no so de gina na so nti de wo pra da ho no hu se ba ko ne ho oden no se ena hi ena ajuso government hospital ward ho no a wo start ye computer no atam no ato e de abono no ato entokwa ekọ no se wo mu me nyina ye gangsters nti se ayi o mkrofo we su team na te se wo moko ena we su team ate se wo moko nti obi achitafo oba hospital ho ena ho hospital no mpanifo frɛ adjuso police fo adjuso divisional police command for mu wa hi o mumro na we fo a mo adwene asɛye a wo maburu wo mo aprepre de wo mabeto hospital wa ye hwe wo mo no wo masa de ntokɔ na gina mu ha mo achitafo mo followers ba ho a wan sha de besie no na tie for bra Facebook page no behwe sabio nsamfo sade ayi Dr. Drew be kano no was say Jimmy de ano odin bra be ha de adjuso government o ma sai niema ba ko no he ene wa finish oda ho no de ono wa finish na ono wa pira no was the other one na mpira kese eti ne ho odin de a watam ena ayi o ma chitanfo nso ba ho ene ye frɛ Adjuso divisional police command phone to omo bae na omo hweye ma baby esese ye de to na owura bia na wagina ho ka asem we de kire I don't know, Russian number hospital. It need to treat me differently. Be the one side and the one side. To be a friend that I run, that's already over be back and down. To back when I prepare the class in the bush of Baran, and I'm back on the was so Baran. She had best so many young Abom Panini, and Madame one side, and so much of them. Back night on one practice and the first night Baran, and also more discussion as well. No problem, no practice in quantities. This is more open. And I went in bank and all of a sudden the work practice and then to sit in cacao or pretend to whom say that's Gina or not so effective name to or prevent not all of a sudden or the movement in the United so prevent only the hospital and I could prepare to unfortunately the United the when some be so we can't go from to be our whatever no one could find incidents in Babuka can you say laptops in the mind. And at that one, eti Mashiaria Yamreno, Bakwe Pran, hospital on my Hosano. SOMPA 106.5 FM Macreho, any day I near Mano Gunehona, and Penifo, what I resabia wants to do to just send or must say near my baffin on Bebu Kunta.
ɛho nneɛma dodoɔ a saa nkurɔfoɔ no mmienu gangsters no a yɛde wɔn ba Ejuso government hospital no yɛn nsɛntwerɛ ba wɔ beedu ɛna de ama ne boyi ɛba yɛde bɛfiri mu abaabi yɛ nyima so mfim yɛde asɛdɛ ma endpoint homeopathy clinic Dr. Dubois Tins me mo so nte sɛ bra na bɛgye ayaresa papa na endpoint ɛde bɛma okro no maboa hia ɛwɔ kumase uduru hɔ bɛhyew ɛna nkran ha spinter so kwan so baabi yɛfɛ ne shell signboard no bra na bɛgye awoɔ kidney mu ɔhaw akoma mu yareɛ nerve diseases liver issues kidney ni nyinaa bra physiotherapy ne massage and cost of endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛyɛ 0244867068 no afrɛ perfect baby diapers no about time with the ball bar ebetimi aboa perfect baby diapers no ebo to oba ne to ho ban gentle care 80 supermarket ahodo shopping malls ahodo ho nyina perfect baby diapers ne bi wo ho 80 kiddies nyina de omo kan say de yepe no mummies and daddies perfect baby diapers ene modie Ghana na wo mo ye 2026 regional investment road show e wa Ashanti region ene ne mpotamo na Bono forum no eba so ebenada 28 July ewo Uzbek hotel ewo Sunyane eti Sunyane fo monsha nso say wo pese wo invest wo pese wo grow wo business wo pese wo hu say region bia ho ye promising wo betimi aye business wo ho a bomodian say 28th July Tuesday no wo beko Uzbek hotel Sunyane ena Bono East forum no eba so Thursday 30th July ewo Akina hotel ena ahafo forum no so ye efiada July 31st ewo Zenial Oasis hotel ewo Goso driving local investment and no eno mobotaya eda so ntisha no so sa obeba networking ewom wo mo a wo sigina ye ni nyina ye dwumadi agepekefo Ghana Investment Promotion Center o ma hwehwe ede amaye hwe nso say 2026 regional investment road show no ne ebekoso Bono forum de no eye Tuesday July 28 ewo Uzbek hotel Sunyane Bono East forum no eye Thursday July 30th Akina hotel ne nyina no pa no nkono kosi awia premtobre enna de toso biem no eye ahafo forum no eye Friday July 31st ewo Zenial Oasis hotel eno nso wo go so fa ho hyem na bebo wonti bibia se no afre 0544 332086 0544 332086 Sompa Kasiebo ena wutie fe Sompa 106.5 FM Accra. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service, our Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Sakikwambo. Onyakupundi for Wastrano Eweye Brim, and Amnensaso Ama Onyakupo Yahon Wadepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach you some perfect service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Nankupon Casa Chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And Mason perfect service in Chawu Hoda. A Yagada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanusia. Fawudanina Sheradensa. Na erade beye kwa jesu no mesro bremu eyemi na ada na koda ni susa yam se kom na dinu eni se wesuosuosu mesro fa na mame akoda na da du so musa no hwe ni court ni mu krafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masisa me hu ne amenyempo aya diaper na she diaper fufura abadwa so eye perfect baby diaper make na asemi e chinsu ankasa emu ya moto na ade bo akoda na ensanse bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa ono kwa na wo kwa me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akwada na Fred 0531099889 and 0303957965 FDE aji edwadi nkrato yi atum.
TV, Emma Aketiapa. Nokre Emma Aketiapa ampa abusua yenkɔ wie nsɛm ne nyinaa ɛwɔ amanɔne. Na amanɔne nso ba bia adamfo pa radio France abrochimamu ɛhɔ ne yɛkɔyi. Na nsɛ wɔn mɔde abende papa ɛwɔ gya no. Na wɔn ɛbiaeɛ a yɛbɛka sɛ ɛhɔ de akura no yɛyiyi ato hɔ. Bɛyɛ sɛ eka mpɛmɔ nan no eka mpemienu de ne nyinaa dwere bɛ ahye. Ɛnam so ama aban n'ani abere paa ama sese evacuation kura yɛ adwuma. Ɛnyɛ sɛ bi agyinamfobic bi na ɛkɔ so na mmom sɛ bɛyɛ na nipa ɛwɔ hɔ no nyinaa kra no ɛntontira. Nipa bɛyɛ sɛ mpem dumienu yɛ evacuate wɔn mu nyinaa. Krompo ɛho ngunsa na mmom wɔn mo a na ɛkɔ akɔgyigya no ɛna firefighter baako ati nananom wɔn nse do. Ɛnam so ɛma Italian Interior Minister Matteo Pendeso wabɔ so kyerɛ sɛ do kwasɛm ni nyɛ sɛ wɔn mo werɛ fio nti ɔde akɔto X hɔ na watwerɛ de ato sɛ sompafo de ansabo am behunu makan e de akyerɛ temamufo na we na sankata do hɔ a egya ne hyehyehye nam so ma firefighter Alessandro Machi woti nananom wanse adui President Renato Chifani so sɛ wɔma wɔn mo a wɔn ho aka nyinaa kafra wɔn wapote ntem na mmom de wafiri mu no nyame mfa ne krense yi na wɔn mo werɛ enyam firi wɔn mo da biara da ɛno so ne yegyina na wie nsɛm a yɛde bae no yɛde esi afi na waso afidi no a de yɛde sommo yɛ bae ɛwɔ fidua mu no ebi ɛne sɛ soafo a wɔhwɛ ɔmo esika so sesi a yɛde ano si wɔ babadwafie hɔ na November akɔnwoma sika a wɔde bae no de yɛde amanaka asan so a wɔba bɛbɔ ho amane. Economic and Organized Crime Office Yoko ni Ghana Police Service for Woma Kabo Mwakoche enipa bɛyɛ aduasa enkron bi esu sɛ fraud bi ni human trafficking bi ekoso ɛwɔ framantem no mu di mu ntintima sankrofo mu du nan wo mo boa aprosifo amahwehwɛ mu akoso. Dr. Mahmoud Baumia akwakosa chema wuntumi ɛwɔ Insawam prison. Sada ɛna abusua Global Info Analytics de asɛm bi beto so sɛ ye kan MP fo modern boy Eurasteka wo dase to no so sɛ nya nokre wa ya strategy nyina man hyɛ so fo. Panyi kwankyerɛfo abɛdi akyire ya wɔda National Service Authority no ano ɛde ato dwa sɛ wɔn systems ahodo asese a wɔn de yɛ adwuma no ɛkɔ animu paa ama sika nka ɛbɛhwere ɔman na ɛsom 900 million Ghana cedis no wɔn atimi abɔ ho ban. Yɛn ne de kasebo esum wawie yi ɛyɛ me die nyame ɛhyira no AKOSUA ABOAGYE wobɛtimi so afrɛ me AKOSUA nhyira me ne me adult children ADWOA ASARE ɛna afei triple A man ɛgya pia APAM DADAA Kasebo efi SOMPA 106.5 FM Accra na fire headquarters ewo Kumase SOMPA 93.1 FM Adamfopa radio wɔ Paris France Doma ahenkro ɛyɛ 100.7 Doma FM no Nkranza Mensonom ɛyɛ 90.7 Techima SOMPA 106.1 FM Sunyane SOMPA 98.9 SOMPA Takwa ɛyɛ 101.1 FM ɛhɔ Omasom wɔ hɔ Kingdom ɛyɛ Mankasim 106.1 Kanesh Urban Radio wɔ Kaneshi Market Decoder so baabi radio no wɔ SOMPA FM your Facebook page no ɛyɛ SOMPA 106.5 FM Accra wo like page no wa share YouTube ɛyɛ SOMPA FM live your website yɛ www.sompaonline.com yɛde asedema endpoint homeopathy clinic ɛyɛ endpoint ɛma wo yare perfect baby diapers na wo hia na wo de aba wo ba no ɛyɛ no achi gepic wo road show 2026 Regional Investment Roadshow no ebi bekoso ewo sunyane ena afeso goso ene ne potamunti ya na ya hye nso Hajia special local food so se awie de na papa no anya kwatenten kasa na tra mineral water eno so aboju nsu ye sorry sui na ye headquarters e wokumase na ya se wa hofe ene de sompankomo promise no what na se e de amawo na Accra hanso de eye sompa Delight, the best social entertainment show in the afternoon. And Abuna Ruthin so a day e baba sumwo na SOMPA takwa, SOMPA sunyane, SOMPA nkranza, SOMPA techimai, na wamoso de diakanyina no.